na asɛm wei no vision wei no me dey tudwa nanka me president obi obɛn no nanka ma kyerɛ ne mu nanso memfa nkyerɛmu ne nto abɔnten president ankasa dia na advice kakra bi na mete ho de ama no sɛ anokora ni sɛ me kan public me jama omo a ebisi omo so akwa obi a be kyerɛ na adwene obi a be ka de obɛka fa ho na so merepemu no sɛ minya akonya enya obi a obɛn na me kyerɛ ne mu na only advice am de be man ne sɛ on hwɛ ne ho yie na memu no ba bebu no on hwɛ ne ho yie ma ne mfa ne ho ne ni nto asofo bi a omo portrait omo ye nyame nipa fano susu fa ne ho to omo so omo afa hu anhye ne mu no spend almost 2 years of na membu ni nyina trying to please them omo messing it up. Adishimai maha too much so mesro afi na wani abom so subscribe na so like na share videos no e fa ma me ma we to say notification bell no obebo so se be ya video de betum bia no obetumi anya bia tie na so anya bia hwe na no ada e na betina ase ye video bi e de fa prophet uchi ensensem bi oka say ye mampani a watwamu na na do danko akufuado e de efin aka mampani akonwa ne ntibe ya nke yensesa no anasa sa anointing bi ho no ma ya anointing akonwa no ansa e na ye de yewura ye mama baba betena banwa ne so Ghana fo twe ne sere ne ambassador do na nanso nei kamia ye sa brantie bi o mystery channel enso ababa be ye reaction bi to was ye video na no ada me de betu dwa no na kamia koye say ye in line with what prophet Wichi ebe kan e de fa akonwa no na wono de ne de a wo kan say ye vision a wonya ye say ya akonwa ne de fi aba ho penti be ya enkayense sano ansana ye de mampani Mahama etena so ba kumienu ne miensa so no etimi aboa no ebusua ensem a wodi tu dwa e wo video nim no emudo ye be kwa akotie di aba nanso ye kwe na me kai wo say Prophet Dr. Abednego number no and that screen as ne bomoden na friend bibi e for spiritual problems won obeboa na wa ma wanu ye kama e di aba yentie ye brantie emra ebusua for me mama kwaba medin kakra besi na mso mo nim do mo nim na in fact bibi kakra etudwa na menim se aye late there na so enye too late say to me do president elect in China dia menim se bibi eni ho a yentime nye ho bibi vision bi na menya fa president elect na before ansana ka meka vision no mesre se akonya da ho a akonya na yedi ni siso no se betimi abobo foforo amana kanidi ma Ghana for me abobo foforo na ke mfa ni siso ka mo make sure say ne to nsi akonya na current one no, for the third time mom de ano de meka e de twem se ka konya da ho a mo make sure se mo maneto enka for the third time ka mabobo foforo e de amano na so bibie mu no ya mene hene vision amenya ye no na president akọ man bi ho na mon no why no ho sofo uhun so ye sofo but sasu edinsini I sofo dinsini ya a mixture of both na omana konya tena so na ma no kuta kusia maybe ano mo na ye room dan emuson I say hall but emuson na yesiesim no nyoma ye yesiesim no akoye nature ho nyoma yeah but nature mixed with current nkunyane yesisi but na omana konya tena so na okuta kusia kakraka bi nya kokokusia kusia le kuta no menim anoma bi otukusia asopa say ostrich also I don't know but sa kusia ne kase sa na net I say ball
but any ball your ball of field so ne kase no ɛyɛ sɛ ball ketewa saa nkwala ball the ball yɛdidi agro na kusuare kuta ne si ya na wɔde bɔ fam a na asaso adɛde abɛhyɛ ne nsam wɔde bɔ fam a na asaso adɛde abɛhyɛ ne nsam na mehu sɛ ahwehwɛ bi si hɔ na ahwehwɛ no ɛyɛ saa ahwehwɛ round bi saa tia round atɛn sɛ wotumi flip no ya na mehwɛ ahwehwɛ no mu din na mehu sɛ wɔwɔ kakraka bi ɛnam ahwehwɛ no mu ayɛ sɛ wɔwɔ no ɛyɛ nwuram te sɛ deɛ wohwɛ TV but ɛyɛ ahwehwɛ mehu sɛ wohwɛ National Geographic ɛyi na ahwehwɛ no esi hɔ but wohwɛ mu a wohu wɔwɔ kakraka bi so ɔnam nwuram na wɔwɔ no iti no flower ɛnyɛ flower ɛyɛ ahaban ɛhyɛ ne ti no mu saa ahaban green ɛhyɛ ne ti no mu saa baby ɔnam no nyinaa nso yɛ green na ɔnam ahwehwɛ no mu a mehu ansa ɔwɔ no pie firi ahwehwɛ no mu to wo pie firi ahwehwɛ no mehu sɛ man no a wayɛ ne ho sɛ sɔfo but ɔsa so yɛ ayɛ sɛ dinsini sɔfo ɔsɔ ne mu na ɔtwe aboa no mehu kwan krɔfa so atwa aboa ne ti but mehu sɛ oyi biribi efiri aboa no minim saa yɛ sɛ aduane o sɛ de o yɛ efiri aboa no minim de ama yɛ president elect so wondi president so edi ne easy simple to so obi a ɔyɛ conversant with like I so obi a ɔwɔ yɛ ne aduane like odi ne so easily in fact odi wie no ana vision no ende na asɛm we no vision we no me dey tudwa na ka me president obi obɛn no na ka ma kyerɛ ne mu nanso memfa nkyerɛmu ne nto abɔnten president ankasa dia na advice kakra bi na mete ho de ama no sɛ ɛnokora ni sɛ meka on public bejama ɔmo a ebisi ɔmo so akɔ obi a bɛkyerɛ na adwene obi a bɛka de ɔbɛka fa ho na so mmerepemu no sɛ minya akonya enya obi a ɔbɛn na mekyerɛ ne mu na only advice am de be man ne sɛ on hwɛ ne ho yie na memu no ba bebu no on hwɛ ne ho yie ma ne mfa ne ho n'ani nto asɔfo bi a ɔmo portrait ɔmo yɛ nyame nipa fa no susu fa no ho to ɔmo so ɔmo afa hu anhyɛ ne mu one spend almost 2 years of na memu ni nyina trying to please them ɔmo messing it up vision way sɛ wonte ɔsoro kasa ase a wode wadwene ebe kan nsɛm enim saa na amanfo bi wɔ hɔ a wohwɛ TV so na wohwɛ prophecies amoma ne dreams amonyinya ne ho keka ho a ɔmo ankasa ɛkyerɛ ase a na ɔmato afom cause ɔmo nte ɔsoro yɛ kasa no sɛ ne yɛ kasa ne ban city ase nti we die menka hwe mfa ho bi we kamenka saa yiwe ɛbaayɛ yɛto ne nyanto aba yɛbɛto aba mehu sɛ yɛfrɛ ne sɛ president na yɛde ama no yɛnuanom nso ɔmo bɛmbɛn mi nyinaa confirm yɛ ɛnna na ewie no because ɔno na I kept seeing him yɛto wie ana we nso bae na social media because of sisi ano abɛyɛ weapon a yɛte aso de sɛ yɛ ne ayɛ ho sisi anya Ghana phobia yɛ NDC MPP sisi anya Ghana phobia nti ama ɛso ayɛ time yɛ ya no bi to atachable timi yɛ sɛ kameme ka ho asɛm nanso it kept coming it seems as a manka na BBC it's as like ya suma kwankwaye timi mpɛ ho aso twin bi nti maka wa wo do ni bia make sure so be forward ya kopem tam e beduru no ho ene 6 January ene as fast as you can enduru no ho na me sha na me the new channel eba beba me ba be kyerɛkyerɛ ehintasam
because Ghana ya konkwaso ya mentally ya yankwa dodo na yankwa mentally dodo na yankwa yedi hu bi ahye mu ya ma asof yenuanum asofo ni mu bi ni omu nyina omu nim bible ne kasa no no ma dane nwoma nti ama members no intimi reason say a capture omo I said yet bible yet in some shame ni hu oman no bibi gina ni hu bibi ayeko ni hu the kind of leaders are ne ba bedi yeso obi amfa sika anto wadwene obi amfa false prophecy bi abom sika bi anto ni pa adwene ti we de for president elect edia ti meto ede gun famam de obefa ede duru ne ho bia no ya minhira no na ohun se asofo a omaba tv so nyina mawe omu nyina no in fact me hu de ni mu odu osusu fa na honto omo so on hwe na kwan yi omo mu odu ankasa no omo ma social media omo odu ankasa na mo nkasa bebre susu na mo anfa ehu am wan kwaye nyoma ni sawoye na vision ni nkyira ase de mechiro echire oba de ni nhyira obi biara obe forward amen do president elect. Bye bye. Arafonom na atwese video no ne akotie di aba na brantie ne se bibi nti wo mu ni din eno na ama Ghana fo abuafu ho pa wo mu kire se asam no kra de yanto sebe na afen so onim sa no kra na wo ka ede an ene mi momidi me nkire mechi menye sei no se wonim sa de wo ka no kra de na ado se siubo ne ahu ne sa ampa be ma ne woni pa wo twa nipa ti wi a wogina ho me ba beche no eno ene kire se wo be ma ensam abrantie di betu dwa no ama se Ghana fo ani abre titiriu ene NDC amanyoko no mani abre pa sakrate yi se wo pe bibi ade aka ne ye eni suade hu ne so wo pe hu anu hu ne ye san se de wo ka no ne nyina ntwanhia ne se wo pe wo bi a wo ben ye mampani John Dramani Mahama no wa kyere vision ne mu eyi ade ache ne san so de to abontia emwa enu nti saafo ni bi ne wo pe wo mu sebe ya ye Mahama betumi anya ni da ho sebe ya akonya no tena so a afi yetimi akone toto na nkoba ne se kane na etwam ni bi ensam wo de ba ye ni adofo no ma mo hwe me wo so adwenkyerɛ fa ho but more days so be for comment section na say edi amame na face wa like me page na wa subscribe na wa share edi amame channel so Prophet Dr. Abednego number no ene that screen as ne friend no na omo a ema eniema ekoso a ehinta wa wunhu ye no wonti me bie so emfa ncho just so him a na me just no e be say